Abre, ya come say Santehine, ni Santehima Obofuor Santehine, any Santehima Obofuor Ewa, Santehima, one and nanapo, any nephew Pokuya. Santehima, the nanapo, any nephew Pokuya, it's in Yawa, just Sabiaku. Now, quite do a yadom, but also me and sa, when they Sabiak die, one ba. I said to Namikase, Nampani, Obofuor Ewaha, Enti, yes, oh, ya bibia. Na wahweni sansa Reverend Obofuor Jayansani Nana mwako anafua this year Yasinamo Reverend Obofuor na ire Quincyala Nana yepokuya akrokari ba Monyene wana Monyene tata mayani he Wana mo Evangel Kwanda, Monsi Form, Yami Onsham, Sabre, Yura, Joe Bonsu, Wahima Bas, Joe Bonsu, Wahima Bas, Joe Bonsu, Fisu, we have Yakan, Nana. Papa, one of the finest mayors in Kumasi. Vince Himaba, Santima, Onua, the Nana, Wahimaba Kojo, former mayor, Yama Nakaba.
Yema Ochumtini, Mama Esther, Yema Nakoba, the evergreen Mama Esther, always looking young, Yema Nakoba, Mama Esther, veteran gospel musician, Mama Esther, Yema Nakoba. Yame Ocean Papa, Evangelist Sonyame, with the receipt before Nepa, Evangelist Sonyame, Baba Bekansa, Yema Nakoba, with the receipt before Nepa, Sonyame, Yema Nakoba. Okay. Muktomu huri. Asafuna kutem huri. Yedi kain. Sabia Brisabia Nyado, Asafoneti, Saron Mumpenifo. Said you were not jumper, yes, Senadrin. If you book, I want to walk a mammy, yes, also money, I am money as empa. Many boss, you know me, I assume myself. Yet to say, yet to was Senasia, the Ephraim, yes, so that I can't Obama Netty. More master Kianum, not I saw any here. And money than Tembroni Henry was seen here. Asafonu and Penifoni and a sorry mano, as we did not put tobacco. Some papa moody in a son, Brawa, mammy. Ma so ne ntakra nyina huru kafi e ma so ne takra obi hu so ne ntakra nkwa abonten sabi abrunati ase na so ne takra nyina gu so dem e bra wo kwesi takra no kwan ma takra boni e hu mefrem me ye ne esuma safro me hu sa so ne ye de an mu ha ye nyina ye ni mu adeku die nti aye hie mu ha aye ba mu wotri modenfo a wabɔ wa ekona abusua mu nti na samire kuntunkunu ni brisi ye di ahyemfie e wo fiwie mu hen wo di otimi ye no wo ama ye mpanyina asa ato akwa frɛ nana no mu ei o nti breketu prejansa yensa ye boafo wo beja hwani ye bra atanchini ko asase so ye dia de beka nsuo enamunhwe o obafia pokuya ekosimpi nana ene wadanna hwa yesu fe na wonye yesu no sane mami asesie no so okwa yefro na so okwa asanka bi na esu edu brisi ne kobrini ni suo ne edija na kwan ekuo bei ekuo simpi nana e woti breketu brijansa yensa ye bo afo no opreka saja na ndo ofiti ko tia na ho bo afie mu amwo wisi awo madwasan kwaji baabi abayen maami e eno poku e obofuo maami wada bi anyane o da bi anyane na manu musu frɛfrɛ menya no batrofo sempani bi abo twa mu mo de akose ekona abusa panyini opanyini agye abena ama me se ene na de nyina oba panyini afia pokuya dudu abribie ne ko ansia do no ehoma brani na akro no ma me ru achichirifo no ada yesu fra no anyi yeso ma me so da bi anyane o da bi anyane ene ma me se wayi na kete ene o stin o se panyini antwi agye e won sia do yakane sani o eye ni o ba oba afia tiwa no won sia do ya no mo de da ye kosun ya ni pitiro ma me wura chichifo no ada na hwa yesu fra no anyi yesu no ai owuo ni eku asase so ye bra atanchine kwa o ye dia de beka nsuo mo hwe ye ma me na ada na hwa yesu fra no anyi yesu no eku abai eku simbi na nai o hunti breka tu prejanse ese buafo o breka saja na da ofuti ko tia na ho bu afie mu ma me so ada bi anyane o eye o hu kani wa de na be ma owura apia sei oso no na ekọ na ebo yusu no na ntie otisa somebody o maya ye gunabo obi somebody ye gunabo se ne be ma apia sei esie no o sei poku ya so di kan ya dium wo be ja hwani oba poku ye akwasim bi na nei o hiti breka tu prejanse ese buafo me frewo na jime so nyame na me frewo eye wo ma eye matida osu frefro eye makia bonsu onsu frefro eye Reverend Francis Entry adodo no friend Obofuor
wase maame ɛhe na wo kwa maame me di ni suo ɛna egya wo kwan obi ni fra ya fra no obi ntuma ago ye na de ɛyɛ obaba place labonsu wase maame so adi kan edwom ɛyɛ prince enkroma o mai si ye ni hwe ka cho sɛ adwadwo ne ebobo tie sɛ ne sa asɛm pefi osusufo no wan obi ntuma ago ye na de obi ni fra ya fra na maame o mai si ɛka sika na sɛ de ɛn ye beto ya ho ɛne owu atweman so agye o maame rechichifo ɛn ɛso owu ayɛ nkuta gina o ne nsɛm a de gyan ya abrewa adwo nti ne mai si maame so wadi kan adwumo ɛkɔ simpi na nei ohun ti breka to bregan sɛ ebuafo maame so da bi anyane o obreka sɛ gyan na do ofiti kotia na wupia afemu o mai si so wadi kan maame duomo ɛyɛ wunua no vaida entry dama kofi chief ɛyɛ ebenani panwan mu nyina se sɛ maame so wadi kan entry Victoria omo nyina se so wadi kan adwum ɛyɛ wadi nyina Isaac bonsu omsu so wadi kan adwum ɛkoba ɛkɔ simpi nana ohun ti breka to bregan sɛ ebuafo maame asɔre ma nyina betwa hie osubu abodin ɛna maame se onka ti asofo hu bi woni yɛ eno twedi ampo nyankopɔn ndi jo tata abɔfo emehia ɔsoro momo se asase mu ni den efisɛ onyame bɔfo ɛna eba ɛna opokua die bedamasipi ebra mawie na ye maame ne ma sabi aboa krama woni ne tifie mokura wowu na akoto na to atwena ya nti so nipa dasani ye maame hwie besima be sedu ye hu ye maame biem enti manu asie ye maame ne mani nyina madahonoma mom ye nkɔ mo maame emu no ho na mo ne mo maame nkodi nkra medamase samo ye ne sa maame medamasipi inside no mama ne kwa so die nua be ma ya die nyina esumi kan ye no ye be home so kakra emre se fatem no ibedi ho djuma de to sumi no Reverend Obofuor Breäks ekoba na de sredi a wo sre dom e wo ha nyina ne se woni na busua se amane kwa so ye fred dom de dom ya de ne ye fred dom e ma amane ne wo ko na wo ye bi nsansi ye nua be ma osana de nyina ne dom a ye nyina atwa hia de di kan osre osro nyankopon obosuo ye ye so kwche abosuo se nwu ye nyina ye so awade ma ya hode ne akokoduro mfiri ne nkosi kine kosie mienta na chi enu so twemu a wo sre se bibia ye bia no de beka ne yentie na so pam titru wo hwe ensa bonkom so ya ye nua abenede enyonkro no enkunya kwakọ na eto ane so no Reverend Obofuor was sre mo wani dim senya so bi betena so amene eto no na be ne fe wadaroma enkrofo bi anase wa fre titru fo bi te se ye nia ye wo ha bi enumpi eba betena sa akonya no so ye nia wo nyina mboma no obi enu a won so mboma no ko mfre ye se emra no wagya nkonya no se be ya bedru se sa adom ne bedru na akonya ne bi da ho ti akonya wo ye bonkum so ya de wo sre ani de ni ahobrase se won fa obi antena so sre mo obi antena so afa nkonya atwa ahia nyina emu bia ye betimi atena so na se de Reverend Obofuor ekoba woni na busua na onuamo esre no afa ye sre mo se adizie de na breko se hwe bre na no wotwe abo emo ekura kakuma bi yesre ko abusua panyini yesre eko abusua panyini ofini abankra de hye abusua panyini wadama esa de wakọ no ekosam yedi na chikobi esa no sesew ti abusua panyini se ntuma de betwe maame a kire ene ye snap ne ye debo ne wa ha amane ekwa so brame ensie ne emia no madoma aka kire so yentime mo a wo ne ensi bi ni wachi na wankọ ne san ho a ne atum de kesa ho do san se panyini se ade wo bi na wie bi wona wo dia ene ye beta akire ye nana no me mamomo enitia ade hie ye nua be makwaku ye bo a kwabran ye bo a esiama katachi yie owombi otwagu ase wo hene wo do no esiama ye mo akwaba konfo kolege odeno santini bakani bapo wono so wase bi eyie wodi ya fredom dom ni nyina be yiti medam ase ade hie mamonitia ade na titiriu anope de ade sredie
ɛne yɛsrɛ mu madama Anom kete nyamishamo Asanteman nyom kro nyamishamo na anom yegusuwa ye kam se awia donko pepepe yetena se Kumasi officers mess Rich Park ɛhɔ ne yetena ebia no waba no pɛ awia wontimi ma ebusia krachi atena se wokɔ baabi abi wati ada no enkyɛn hɔ na wo adoye bi pɛsɛ wo de ba betimi de aba na yɛkyerɛ ma na efe Kumasi Rich Park ɛhɔ ne yɛtena ne yɛ abrempɔyɛ yɛsrɛ Kumasi man Asanteman Reverend Obofuor no nuanom si awia nso momla mɛboa yɛn na afia pokuya na brempɔyɛ no ɛnyɛ fɛ na ɛnyɛ krabɛhwɛ yɛsrɛ mo ne deɛ mu paa yɛsrɛ mo Up the loudest. Loudest.